Joe, what's here for near for Nana Akyem Boadua mo Ayim TV so and I say Ayim Media. Na debia yedi kan abom nkae se Boadua Pampankyerede festival no baso ko Facebook, YouTube any other platforms ni nyina yedi kan aka ho asem. Ebe ya ahwefo tiefo baby bia wo wiase titru Ghana and say if wiase bebia Boadua fo akwetiafo anase mo amofrim patem han mubohu na mobagi edi na mobagi atum so se festival na baso no yato yensa afre Boadua mpanifo ahimfie mpanifo anase omo asebi omo ka bia ebemu nti yeni omo ba bedi nkomo na ya momo atumi atre se ne afie Boadua Pampankyerede no ebeko anase ahoboa nananom aye anase Boadua for ya di festival yi ebebremo nti enko ba bia koswara na hwe Ayim TV ohwe nso a share like na amanfo anase afoforo enti yenka no omonti yenka na afie die Boadua Pampankyerede no kire se eyedutwam na baby biara wo wiase mu ha no na oye Boadua kweti ani die ese drusu a utumi den eba nti yense mre nanamo nchen na yeni omadi nkomo na omatre ahosiesie ni ahoboa edakwan din no Baffour Kwame Annor Boadua Ankobea hene ene omotutu obonan anase na nankasa tutu ne nan aba Ayim TV ye studio Boadua Livingstone Junction nana we de yama wakwaba de ba Ayim TV so na sene yedi kante no Boadua Pampankyerede afie bia ebaso afie nso yese ebaso ini na nam framem but yenyam wa haidie ye bepese nana wa obeka yewum na ahwefo atiefo Boadua for Ghana fo nyinara ate sene eko afie nti nana yama wakwa ababio yo meka ato ejase Boadua Pampankyerede afashe no ebaso na sene na yenimu no afie bi eba na eko nanimu no na eye kese nti e bompa ya se afie die no ebe kese asen ne aye ni na kra Hi. Okay, Derek Kofi Pra. Number one up our hene. DJ Ratty. As usual. Show them. DJ Sniper. Listen and watch Ayim TV. All social media platforms. So. And one is our two phone. One per band of Ayim TV and Ayim Radio. I mean, we are one search. Every way, we grind every day.